Bachete saying, Bacho na me aduma. Ye de nyame ase anopa de na do na maame. Bacho de nam say me kun be 30 something years ni. Na me ba Kumase ya. Me ba no hu me na me se me free yi voter region nti enya de me betena hase. Eno o se na ni jame ho. Nti maame san ko voter region. Nti me ko ye no hwehwe machi na obae. Obae no baka chem papa se na ni jame ho peso wa me. Na papa se enya wonko no sama. Na obae no one ne papa no e bae no meje ma ware no de me ba Kumase. E ba Kumase nso no onye mfiri ni papa ase ntina kawo blog na ne papa ye contract ntina odi na chi nti mesu mi di na chi kakra me yeso a me mani bia nti ye ne namua na ya kwatratre mu dodo ne etim nti edu ba bi na ma na so to aba de fi nti ye ntu ti ma papa ne ma yiska ne tu ko handa ye tim na me ye store kakra nti ye store na edu ba bi na ba ma ka che me se store no ma me ne se ye nyimfiri ho nti ye gu no na oyi mu ne oma ekotone ni egu no nti egu ni ewo mu ana so koye me ho ade na wo no so ma koye me ho ade na mtiju to akoye awie de a ene ye ntama se ene ete ho nti etu kwotena ba bi foforo nti ba bi a na etie no ene oye se ode me be na nti ye ko hospital bebre se no akofa mpana menim nti o ka kire fie wura maame no so nka kire me se me nkoy laparoscopy no mo so mbe ye mi bi ochi nti me ko ye na ko ye ti ekoye laparoscopy na chi no mka so me DNC ana me say etwa so this week ba ko no de me ko ya menim de besi we ye korofu mi nti o ma nya kakra na o ka cha ma me so nka nje me say ne se me nya de a na me hu no kwa abo ne so a ma me nka ase mi ya nti me na mu atete saa ene ye de etu ko e bia ye tu akotra Kenya ase ti Kenya ase mu ona me ko hu no ba no so no ba no nyam na me ko kai ntokwa bebre nti ma me gya wale to aso be mi nsa nyina so me gya kwa na be pacho na mapa ti ono oba na wo afedu ba be so oyo oba no de na me se me die mu mateti ade me namu no mintimi nti gya me kwan na me nko ano so ono so nya me ne nya me kira sa me na me pa me nko me so me nko no me ko ne se na ne me de tete okofre ne papa ba se ne papa me gya ma wale ti de papa ba ya ne papa busa se na adwa ya odan a oso wonko oso onye hwe no se na oba ya kwaje na wale no onye hwe na asme ma no nko de me ye dem anako na ne papa de osa Africa no ko ni baby nti me ne tete hwa na nya me ye ya dom na me de ni homa kwa achima na me ko nya ko hunu plot bi na me ka kire no ene ekokoje plot no wo ma ase ena nyame aya adom ya na etwa ye blog ya na ye bibia so ansu ye bibia ono so ye mesi ni no otoye afete wo me wa na I say was some copper bosia na copper loan na me start table store ketu abi nti me store no sa afi du ba bi na mtu susu ewo tu asika na mkoji loan na de ye container na mti store ni ye kese bibia bi wom afi me wo store no sa dakro me ko store wa obi akotoilet agu na minnim na kokoroye ene bubu mi ku ho emfie numuni so de me ko hospital to aso 4 times Kwa ben so say obi akọ toilet agu valanda nim ma ye ne valanda efie na unu ukunu AC na say store ho no na ma ye yi burger proof na ma ye ne valanda ntu ura valanda man sana okọ store no ana obi be ko toilet nti me bedru ho be 4 o'clock na toilet ni gu ho ahomache na me besini akokurum ana me kokoro toilet no ti me huru toilet ni bi na 3 days ana me sere we nyina ye say ya pro nti me famu na me bran mo fra me se me mran no off na call no off ti me kwa no me de me kopa aduro de ye me na me to me nti we de ne hu se toilet na wo horo ye no na ni pa na wo sa me yade no ena ka se nke na ni kwa se me ko ye me horo na wo se me pa de gusu ansana na odi obi a wuni ani mesumi ni ani me obi a wuni sunsun asem wakọ wo shop anasa wo store na obi aja ne na egu asapra na abebra na ma horo ho se de meba na o chire uni pakro wa nchire okay ene me bai nti esire mo hwe me ma me ho to me na me bai nti me sika kakra da ho me de store no su ja me bra me bai store no
ahye 3 months pe no nti ska akra me order bank na msa akoyi na mde ko fa aneoma me de neoma ne ko gu mu ekopa akwala me ne be ya adwuma da very day na me call store no msa me ko hihye neoma no ehwa na woti gu me so ana msa akoda afie 5 years ni be man de me ko hospital 4 times obana me ka so ma me ska ko hospital hoso woni bi o ma me ska ko hospital so woni bi me so sika nyina ahye afi nano enani week pepepe anadwome ho no bi frɛ me sai adwo awo ho nam sen ai o ho te sanam sen nyame adom me hoye wo se what say ukunu kwaye oba na one na awo no ho ade enam se da bio mente wo se ene memre da na wo twe okwaye no ho ade nam se nti ade che memre da na be ma na bae oba ye na mebusa no wo se ai salas o catch them some man kwan man kwan no de nam so na waka so wo ka ya me kasa no catch me so na wo no mi susu hu nti wan ka ni serious sa eni asa na tie de me mpene to mpene no a wo de ja me kwan amenko ekomo na wala o yira me sa so dwe beba because atete da me namu mi ntini onu so ni ska di ja me kwan am si yo ne yetwen ya nti me de no call baby ene e ko friend e friend na wo so de wa ne nhihye ya wie na oba ne de me tweme mu ne betene ye pekora no a obaye no ho ade anam so ke wo ye no ho ade a me de anya no ho ade no na me hia hu se me metena wa na me nya bi ni na me nya bi anya hwe na me wudi ka be koma busu mama wunya den na ni e na wunya den wa de ya ba wa de body ha ma nyabotre mame nyabotre mame pa ka wakoma to yem wate emu oya but nyabotre bia wanu suma me nsungu yem nsungu yem bia wano nsungu yem kafra What's dear na oma wunya bi ni menyadwane atana bia galito medinam diata bema otimi nya sika e de kwaye oba foforo ho ade no woni natifie ena etoda garito ena udida edintia saska de benjamin anso e bia okwa or the 4 million 5 million no dey to akola so kame me na ketu e be kame ho enti me de no aduane ni dinasa anu anu no akola se media na pressure na apenya minti ni emo se media problem this kind so na me catch us this kind so o se o di body o dey blame because say abiri go akola media man kokonte media man nasa wo special food aduane a wudi so asenka oma usika obetimi de aye de wo anka sa wudi a ho beto so sika na ma doctor nka chere me sister aduane de mami ni enti na me wia me kotodwe me kotolet kra de se be me wia ma kotolet no ono so ba ya 3 days wabu ne ketem no okọ agise bosom wo ye de adwuma o se so do kokko wo sehwi first no emesi yare ne ba ye din fie sen fie nu ni 5 years ni nyina ni fie ho ana ate ewa na me wo o ma ukwofa obi betena wo nchen hwe wa na se wa kwa gebi na me wo store no tabe so to me no ye adwuma hospital no tabe so be me onu ni pa eya no ba me ho nti se me pa dia no akoto abre me se bi aduane no aya mamadi wo so ma ware fie sen almost 35 years ni e ba mam wanka sanso wo madada na me na me wo ba ko wo baba ko nti e ba na mam nti no se wo kware oba foforo me denke no denke ame eso amane me namu ko nya me kwa na me nko o so nya me kwa uniska eso be bra efie na osie no usasase no so na ukọ echi ma ukohunu ye ya bi no nyina ne to asase ne krata no hwan di na wo so de oye no se ya kotwe aka no
ɛna ɔka kyerɛ papa no sɛ papa no ɛntwerɛ ɛna meka sɛ na ɛdɛn na ɔnko a wodi no wɔtwerɛ ɛna ɔse sɛ mewo a saa mmerɛ nso ne yɛ nyini saa mewo a na ɔde sɛ mama wanya sɛn almost 65 and say 35 that time in France be 30 years and say o ma ya brem o ya type kra na de ya adwuma no kra na mesua na mususa ana me ka say ne o me yanti emienu na kwaje proton ya na san de sika ko gina so doye na me bracket to abi ka me ho nti ono ye twa blog no wo ani asan so ani mo kwaje no nko ade ni din eye krata e ka kiro say owo a that is one wo de a din ma krata so no ama tirim sa time no nti oka sa na msirio mema din ne si kwan say wo no oba ebebo mato asase na mu bia no nyina mu din beba so ena de na wo fo oba ne din nye na onka say ye wo a na de ye badin aye na wo be ma no nko awudin ena de kwa akwaye wo wi ase ebebo mu na de akra ne din aye tama momo bre e wo ntwetwede e bro hasu e pem ajapade no na akra no wan eti se ekoba se akra mamu a no wabu oba no kwasea enti oye no so kwaye no hwade enti chena nyame bo ano so omo o chena me de ya wapatao just oba ya discuss your car say I'd rather na ma me kwa ma me for oba no nam oh me na min sizi say nwale me ntimi nsha wo so but jam kwan because dey me ntimi me hunu me ho ano deda wakofa o ma betena fie ho me ntoma ba ko 50 me fa paso nka ye enkola yetime be wi antoma ni nyina afiri dem ne ma no mema no oba na wo mienu ono oba na wo for ma mienu mema mienu one oti wanyina no wafa chire oba na wo ana o ma be santoma no ana panyin no sa chwo letter beto me kwan ano ka kire me say me man 5 million ma man 5 million ada so obekume ana so obehye me store ana so obehye fie papa ne ba panyin o ka kire papa no letter no me de ko no me bra odi na chi eho ana ne bra ne kenka no se nyo bia ne choro ye ne ba no ne choro salete no oje ye no se adwa me ame ma obotre kofie ne bra no so ye sofo no se me nkofie no be frɛ ne bra nti o frɛ ne bra de kyen na ne bra baaye obe no se wo de letter ne ma ne bra ana me se ye nda wo se ye bepe bepem ne nto mesini kwa me ba wale asema letter ne we letter na wo mo aka o munchen o report ma police sa no na ne bla na ma me kwan because I threat on your life ana me o ye no ti bibi sa no mama ya enten police na mo ma na so ne bra sofo no ena ba mu no se menya abotre ma papa na mra enti ama me amfa anye police case enti akira me kwa kala me kunu ka cham se second fo wo no nsa no ade na wo nkopa wa ade and na asem no si beginning no mo so mo pa me che se menya abotre na wa be kwa akopa ade se enu ntuma sini kura wa amfa ama me enti ne na wo twemie no na me ko se me ko bo ma me no mama ne obechim me ko du bechem na ne ma me ka se adwa ne me de this week ya akwala ne sai ba me ha o me enko afom o so wonko me ko afom ba me ntoma mo de ache me ntoma num wasesa nyina de ko na sai atosu mienu ye beka papa so o me yenka ana na anu ya wasa akobe bi o mo tena boga bi ntom na yere ntom o kwasesa ya no de o mo che no papa na akọ man bail atua ka no 65 million ndi wa tua asa media de enkwase abuo no peso obu me say wa ntobi ama me so me ya so nyina sika susu a metu nyina cement me dam to cement sister no ho sisi a me tu susu no week bia Sunday bia me so me ho na kase e de na ye store ni mo provisions bi anam costo bi dia wo gu me yare no so what if you ana papa na tu nti o so akware oba no e de na betena fie ho ana nim de o tesa me de oni me nka ho asemo ali se so na no lete some ware mo nsan wo aban mu enti bibia nsi kwan se ware bi ka o yiro ba je se o yira je atom se wono ne ye na adwen se ompa ni enan a na waja ne kwan se oba foforo na wahia no Queen Elizabeth o na apa so ware wa de na ba betena fie so what is your problem na me nko me ba awo me say se wono oba ne te na aware no enye aban mu aware a obi ansi kwan akan amamrem so wan kwan kosinsan wo court na uye fie dia wo kwan sa wale edu de opa bia de obetimi your capability obi ansi kwan ba san na obekwa akware no wono yire a woni ne te wonom eka waje tuma
ansa no waware foforo abeka no akase won pani enan enti wontimi ntena ware na se a wo no akwamete se wo kwa ware abeka ne ho eti ese wo gya ne kwan na japade a mo ye no mo nche foforo na wo ba no o meka ho na mo sanye japade foforo se foa se japade ne ye foa o meka ho na mo nya mo de se japade de no o kan fa ho se da na me de no Monday no me na maya na mani su chime ntimi nko achi wo so de ne ko ba bi nti ekosi sen akọ no e na e ba asanke ye ko che japade no na ye wie na ye ba in chambers no no mo ka kire me say awale no mami nyai na me ma no kwaye no ho ade no o me pata me ansa no abepata me no me say ne sa nso de I say German in kwaya aware no na ko mantem aware ye ochina ene ye Friday set Tuesday ne ka yeah ma hu asem no ma hu pa chese aha na meka nya ba bia wakọ aha no meka ho asem wa mantem ene ye hye no ntwe no eno mu di so for na astem poto abusuafo ni di so for na tem ana sa wo ye abusua na wo ma bo aboso time wo mo ba chi se onye obi kunu den sofu na ewu kuna nka o sofu na free mu wa free mu ko be ya me fa ne kransi eno na ma be manage na so jai deeper life problem we nti se o kwaware second wife wo no oba na wo nan de wo kan wo se unsi ne kwan abi but ye wa se de sa me se jame kwan na me nko ne wale wo yere na ne mo bra na me se onya me kwan ma me nko na nko wale na yere me de me nsi no kwa sama na nwale yeah also aye den me se me nsi no kwan so o ma na nwale ya se ababa we bia frɛ ayisi mo fa ne to so wa frɛ esu san se case no woni mu bi minim asamo a ababa wa kro no owo minim de woni na me ka no domfo ma nyina ni me e wo hefa dwabe bola ho Central Market 3 o'clock na me bola me edi be no mo dim enim wo Central Market abrem nyina sister adwoa Kenya se abrem ho na me wo ma se nkwanta ho na store no okay wo bia akwara sister adwoa ni me adwoa frafra wo bia ni me hello good morning oba pa yeso wo bibi kai from saying pacho mi yasa mi abna onime ma adwoa minim no adwoa safa ayememe papa good morning pacho yasa mi abna ayisida meka mo frɛ obi egina phone so a na mama na hu sɛ yɛde ne konfrɛmam enti wo lowa ne volume kasa wa kasa manasi o but asan kwa kwasi akire emwa show no mesra mo a mo frɛ obi a na maka akire nipa ne sɛ yɛde wo konfrɛmam ti lowa volume no na tie wo ho ɛwɔ phone ni mu na yɛnyama ne nya smooth na yɛ kama mesra mo ani die mu a wo sɛ frɛ adwoa frafra sa na wo ho akola kitikiti kura ko sɛ sister adwoa frafra obi ado be ma mi fie hello abapa ma me ba cho o volume no lowa na tie wo wɔ phone ni mu yɛ tie o ma lowa no kra pacho ma me no ton me ma me ka sɛ me ma me me papa enua ena okɔware ma adwoa ena omujaye intini maame no owo baba ko pani ne baba be ma ye ba ko pe ye frɛ ne baba na ma mi kai me ra hu mi ni bi ka mo bi aka ma me no mabo mi abi ma mi owo mi oyi mi ma me ko se so mi be didi ma mi ni fie abna Maame Frimpomaa de mi tabia maame yi maame o ko spa mi wo me ba je previous me so ku da me wa se ni se fie ni na ye dia iti na dia no ha de ba me ma se o bua na da tu ni wa no wa fa fie no Maame Frimpomaa e mi ya mi ro o maame ni enye ti na no ti o kina ti abrem the whole shop the shop no through a hospital bi wo ho that the shop is so it's a bit fierce. Never quit. It's a bit fierce. No man, that's your man. Woman needs to be full. There we are. But some people say, "Oh, Germany, can you remember the promise? Can you want beer? Your mom call you, mommy. It's not me, but she said, no. The hood was even a mirror. Mirror, who are mommy?
Baby, me wa tiase. Eva. Atiase. I am a shut up, but I'm a I am your name near me to work with you to buy a can of the 8 months. I may buy your months and I'm not a cell. I'm a cell. Mama, about the Baba's away. Your best friend, no Maame Akasa. Why? But your mom was about the buyer box. Emoya. Bema your friend, no, but Mammy, or so not dear. Not Mammy say, a job patao, Wakuma toy ma, over to now, I say. That's about I didn't know what was your for your phone. The papa no so would ma wale no sawaba ono so hu. Zese my uncle no mo. You no way. Me dey be over that region. My uncle no. Mama wonya uncle na ye wa ha ma o. My uncle no. Mama wonya uncle na mo da. Ya be ko be. Afisem abedwafo ye wa ha ma o. Wate eti se aware no o se afono na wontimi ntena se a. Ese japade a moye no aware mu se wo ye. Se wanwo. Oh. Ejapade no wo chefa wom. Like the bathroom na me tree. Me da be too zoo fio. Mama eye. Why? Kan wakoma to ye mama. Ya be hwehwe. No fra. Say wonya adwuma bia. So amamia and son in the crab na me parent chosen to buy. O mama ska kona fanta. Eduane. You see per 1,000 cedis. He pay 1,000 or me bag ni mo mama. What? Mama. Me so am 1,000 cedis na fa to na fa didi nkakra mama. What? The 1,000 to ho ekosi bra ye beye bibia wie. What? Wunyi 1,000 na wo me bag ni mo emfa mama. Ma lady ampacho bra mama. Mame areho mame amame raho ankasa na ewia se mama muti be ma bia wo ma wuwunti obesu no echen duabo mame wo mie na no emodua na megidi ye se omodua nsoso nansoso esuam areho su amame isu ora ochira wanya age ukoware oho kwai na yesodo owodo wode beba. Oh, one mammy abobra for 35 good years ni. And in Tinkadia can be bichreno, manakuma Antony yem se mame, be a sebi awa ma. Minu be our 90 chinchina was a mequayen on one day. Can ratchet sem bichre mammy, nanka nakuma Antony yem, and can you say what he ha see? Eti mama, told be a yo. Oh, and I say na ya dinko mobi. I remember there you were right. I'm all right. But right now mo wono. Anyem bia na mo kan man so de hwe. Sa wo kwa ya ntinko baby na ye wo se yanka be ya wo de. Ma wo se mema ta ka se tonga ba ko ekum be ma. Eya se de omusika no no. Sa na be ma ba ko su ko oba tonga. Na se ma na mo akono. Ma me wuntie. Mo kwa na mo atenka. Da bia ya na akoye asem ka. Se de mema ema hofono mema no. Sanetie. Sa na mema so mo hofono ma. Mo ka se mo kwa na mo atenka. Na ma ye je agumu se ema ye nwale 2233 a. Ube ema dodo a. Ebe wali bebre e ka omukunu mo ho ba mema adwe o se wo mo kwa na ye adwaman ema so ye adwaman pa enso ya na ema show mo ho so se wo de ye nya wo ye ferry enso so se oba ya se wo kunu na asa afofofo e ye ferry ema bu ye ho sanity ba mema ni bi emu o mo ho baby ye papa ya wo so wo ware o kire na oba wo so a wo ne na wo na nti wo yonko ba esu bebre se anya ware ho etinka ye wanka be ya wo de anti a wo de wanya ware pa e kwa ware nyambo a wo kira etinka ye wa enka be ya wo de wo na sebi ba mi ne wa enka be ya wo da na eto da bia ma ye ne ane ye ho atamfo enka bibi ka kire wo kuro ne se wo nkekere wo yire no ra hwe no ama ha se yo ka kire no wo betie
so de nyame adom no anya yefuna wo ba eni ti wona nani wo so ka bibi na maame yakoma ento ne yam na kyese wo nsusu nya ho pede na su ya wo su nyina no o kira wo ko ware mebo a diom na kokko ware na esun edimochi maame madema no asi Faustina Tete Sweet Bay ewo Facebook no so pe maame ni mobile money number me pa cho yen hihye yentimi fa maame ne number mount se wo mo bi edeboa na number no ene da screen so Facebook wo no mo betimi ede afa ho aboa no why mpa cho wa opese oboa ni bia no betimi de afa ho de fa ho na wa send message ede ama yese maame ni sika ye beyi na de ede ama no eni de mu a yentimi fa ne mobile money number emma ntise opese oboa na number ni da screen so betimi e dia fa honom ti mu bisa e wo Facebook no eno na ya display e wo honom no elder ene de edanka ene mankra ni say you ene mankra ni say ene elder show white ma mini kan and celebrating me papa ene eye elder NS Frimpomaa birthday. Happy birthday. And yes, I happy birthday to you. Happy birthday to you, ma. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God bless you now. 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 Hip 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 hip. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear. Happy birthday to you. Abusiana elder NS Frimpomaa birthday na ene mesre nyankopon enhira enkwatenten ena mede ma me papa yi abusia da meka mesi ko Korankye wa frimu enti bema obeben mi a obeba me life mu bi a obeshow care obetene me woni ema bi so no oye me papa preko pe se me pese me chiro me weakness a elder Frimpomaa me ya de na elder Frimpomaa ehwe manim no obo nani kire me ese me ye din wo be kansem kire me ye tintintinti kakra tintintinti kakra but say me ye tintintinti na ede gina ho na mayo gome je me ntimi react emro so bia anti elder your father in my life na papa we me ka eniema papa we aya abusia ade be chi o na de meka ne say elder nyankopon hyira wo na wama enkwatenten mame nyankopon ma wunya ahoden se ya na afisem yentena so til elder ni baabi akọ oni baabi akọ ni baabi akọ eni wa de wa afisem so til yes till thy kingdom come. Happy birthday to you daddy nyankopon hyira wo medase obapa medase efiade na ka kyerɛ papa elder de me papa fitimi nkura brim sana meka no ebesi sabre na papa owa abutre ode tenetene emma elder NS Frimpomaa nyame onhira papa oma nkwatenten se de wo ka no papa odwo akoma elder NS Frimpomaa ti papa ne wa wode yesre nkwatenten de mu odu enkwatenten a ahoodin wom se nyame onkosoa na onhira Oma akomapa obi odi akomapa na nti bia onyini che nyame nkoso a ema wakomapa na ekuta ono oma ne nyenhira emfamo. Happy birthday daddy Lydia. Elder minua bema more than 25 years ni mekaya atwuma koforidia na Pentecost for program ena meko ho na mkohu papa ever since waye minua bema prekope na de akokoye akra no de Frimpomaa me so be de Frimpomaa na je se nua ba no aye kese pa elder nyame onhira wate ewo akoma pa ene odwo ene wusu enkrofo bebre na afa papa yinsem na erade enhira na onhira wonya okese enye okese kopim se obeye kese pa amen elder Maame Frimpomaa birthday man I want say always +1 -1 sure and sanity unse mfie no nyame boa na wokọ wani mu a na kyese so nso te you ji wani nyina na o kai say
wokɔ wanim mfie no so ɛso te meda mase won sempa maka aguma brabo so menim sɛ awurade bɛyɛ ne saa sɛ deɛ maka no pɛpɛpɛ meda obia ase dodo a ehwe ye nyina nso meda wo mase sɛ ene ɛyɛ ma woda yi me yɛ wo awia pa ekobo asorefo pon aso no saa bremu ana ai saa na indo ka kyerɛ me nti omo pon asore bae no na me maba nti ai sɛ me nso me no omo kɔ aso na me bae nti me pie kama awia nti me da awurade ase sɛ ɔde afe baako aka me mfie ho na Maame Frimpomaa next story a ya maami woyɛ ye a ya maami eti ni suo hai na me ra ho sɛ wohwɛ sɛ na masi me trase a me ya wodie wa asemi mu pa Yesu a no korɛ ne sɛ nipa bi wa ade a yɛfrɛ na humobro ebinim ehumobro sɛ nipa wo nipa mɔbɔ a na me hu nipa kora woyɛ maami owura yi agya wakan ana Mr. Wakan woni maami atene mfie duasa enum achi sɛ awo ama ɛno no nkyerɛ sɛ wɔyɛ wotamfo ɔno kora ma okwan ma wakɔ wo baabi ɔnka hwee nanso kwan a wode maami nam so a maami ti ne sue yi owura ɛmfa nkyerɛ mmerɛ wo ɛdeɛ nko ana maami ayɛ enkaka bibi mpo kyerɛ yɛn sɛ ebia maame na yɛ sei wayɛ sei nti ɛna me yɛ saa na yɛnya kasa kyerɛ bi enka nkyerɛ maame na sɛ ɔba waware no na awa menti wayɛ wadwen sɛ wobɛtete no dabi owura ɛnyɛ ɔbɛ yi hu kura nti yɛsɛ wagya wa asɔre a wokɔ ɛnyɛ fine na wiase na ankasa yɛ amedi kyɛ bi o yɛntra wiase mu saa o ɛna ade bi a nipa wo bɛyɛ no ɛde sɛ ne wagu aba wadua bibi ɛbɛfifi akwa bia so no ne wadua no ɛbɛfifi ɛnka hɔ yɛyɛ ade bi a yɛnwene ho yɛ o owura agya kan mesra wani diem akwa ya wode maami nam so a maami di awerɛhoɔ te ne suo sɛbe ade bɛnko a enti maami ba wa brabo mu amfa afutuo baako amawa wo brabo baby aduro yi ankasa baby a waduru ni mfie kwa nanim ohia awerɛkyekyere na wode maami na matete mu wohwɛ maami ni padua ya menya nhworo sese na maami tie ɛyɛ adwendwen na ama maami so ate wɔhwenhwai anya fine wohwɛ maami sɛ de wɔse ɛbɛ yi kura ni oni di nom ne ade sika kura wɔde to aduane ade ho ayɛden gare ne wɔka nyina na me wura ho me ho ada de ɛbɛ nko a na sabe oba be wiase na wango ba enti kwa se so ne fa so twiti no da bi enti owura no omo modemra Maame Frimpomaa ye kan nyina no eduru ba bia na ya ni bresam ye be hwehwe no sa wo tra wiase na odi nipa for crisis wa e wo sa ye nso ye de mra e na wo ka sa wo nware maame ni bia wa fa ne kyefa ne bre so akatua fa ma no na won kwa ni krom onko pa ne ba bi ntra e bia no wonya ngui na wo betete na beti maame nkwa so da bi enye subampa yenka no kure enkyere nipa na niam a ye no emmoa yen mama kawakuma to ye mwate Matilda meda family ma me na mimpagya nhwe wiem kai enie not tempered abusua DNA paper ni nie me de ne kura me no be me na te wo de na no ma me oba pa ye frozen kai mudi ni biem Benny ye kanakase Amiya Rita bi wono na kasa kase ma me te wonka Amiya Rita ofa mpa chonsu din no ya fami Cletus Ayariga Amiya Rita Cletus nya botra san no yi fa she mame Amiya Rita wona wo de ba Cletus de ba se ode wawo akra no ye sure say Cletus ba wona ne wona ne be ma bi ani ho Cletus so de na inform you decision say wo be kasa akra ne enya wo bantu pese wo ye DNA de ntia de na ba sa no se minya initie bi se kanakase minya initie bi se papa na wona ne akwala ne etena no wona ne ba da ne so me busa na ma wona so jitu musa aya no kore na me yese ne sa na te de agise ya DNA ne na me hu se waye me ba ampa ana se o waya wona so ba se de be ya me hwa akwala na kura ne tim hu se
me manya kuma kan na ma hwɛ sɛ me ba na no ba ye catch you say obema ne chop money obema na kohoma till say DNA results ne be ba chop money na ekọ me de bi ko e wo de bi ko e oba ampa enjiji ndam ben we no twa konwa ne bra wanim ampa no de sika ba me pa twani kasa kese me pa twani mate eti afi ye betimi a proceed monfa password no soft copy password emma producers mon project se sie mo mani ready kakra na yenko ye ni be ma my patro ever start we e chire no yenye verification check kakra ti mo betim the picture no aguso ne ahwe se yo mo a patro papa ne din ye Cletus azidomsa ayarega patro ne phone na da no patro mo fa pictures no e chire wo pictures no enwu TV ne so producer e chire last page no pictures no monfa enwu TV ne so na yen verify say you mo ampa anase enye omo a na anye mistake ankofa obi DNA eye issue bi aya na eye complex into one hwe na eye mistake ketwa bi ebekwa akofa asem de aba nti mesre mo a monfa last page pictures no enwu so mame blueprint yen twen omo de guso ana yakan why ye twen omo de guso na yakan oh god omo de guso na yakan ma yen twen wo mo why e ready a ye be kan alright edino ebe fa ye guso ye twen pictures ni nyanwu so ye pa dance nti ye guso ye twen se beto so a na yakenkan a meto so na ye time so a na ya sorry ye nkan DNA no ye twen menkasa bi me ye twen aba bra to asoma me papa ne ndidi ne Cletus azidomsa ayarega ni phone na da hono enna maame ne Rita efia ameya enna abofra ne Isabella ya Clenam ameya tipacho ye be dani akọ first page no pacho okọ first page na obehu table bi se table bi o table no first column no actual DNA systems oba second column na ono ye Cletus azidomsa ayarega ono the DNA criteria and the tosu ne ma me dey friend Rita efia me ya ono so DNA criteria to the bra conclusion ase wonum na kura ma men 10 me hono ne yenim na de wosuro onum ni nyina ye technical ma yenko de ye te ase no nti afa de mo betime de conclusion no obi de abaya no se frozen Rita efia ameya meka obi yem anu ageme so obi ni yem ewim ai Cletus also jeme so obi ni yem Jesu kese pa munyi na munyi so mom obi ni yem aha nti yenko conclusion no tipato conclusion no medical kind bro for na me but kind bro for no mame bro for the say Cletus azidomsa ayarega is excluded from being the biological father of Isabella Yaklenam Amia. The exclusion is based on the fact that he does not show the genetic markers which have to be present for the biological father of the child, Isabella, at multiple DNA systems. Therefore, it is practically proven that Cletus azidomsa ayarega is not the biological father of Isabella. The genetic data are in accordance with Rita Efiamia being the biological mother of the child, Isabella. Tell Patrick Buffalo Besser say, abofra. Nyabotre mama, nyabotre. Me bagre ma wo. Where you should ma wo. Oh, yeah, mama dey ba. Le Cletus wato to ni nsem sa. Wato ni nsem brofo si gra. Cletus brofo no kan not ase. Niti wa chire. Cletus brofo no kan not ase. Me te be ba je se wasan chire mbio. Rita brofo no kan not ase. patro da bio Mate chire mu ko twi. Ti patro twi ne say eya abofra friend Isabella. Eya abofra friend Isabella. Enye ne papa ne Cletus. Na emom ne maame de ne maame ne Rita. Abofra ne maame ne Rita, ba ne papa de enye Cletus. Yeah. Cletus what in ye? What you have no kind no? And I'm manning team.
Metini na. Repeat, Maame, they all kind of chino. I'll repeat. Our friend Isabella. Enyane papa ne Cletus ayarega. Ne mom ne maame Rita efia amea. Saso. Efia way now, another powder no way. Saso, abinai. Dever says here, Saso, him. Now, Baba, no fan away. No fan away. No. Oba no, o se a bo Cletus a. O de be famra kwan so. Se abono. Akra ne nye Cletus ba. Twa ne powder mame, twa Cletus powder mame. Twa ne powder we wa home wa ti ni so. Kai. Adani ni so, aye ni so. If you powder ni sa, aye ni so. Ne ho wo so. Cletus ho wo so. Cletus ne ho wo so. Che. Cletus, adan na ho posa. Kai. Bra wani. Be mic na mami, adan na wusu. Cletus adan. Say. They young grofo we di me fashion on. Kasa kese. Kwa ya grofo we di me fashion on. Nyame kwa na ni. Rita. Akra ne ase nya Cletus ba o. DNA Maame Frimpomaa na me ye. Blueprint DNA organization. Omo take samples na de kwa ma no ne. No manipulation. Yes, akra ne nya ne ba. O se ne sen. Maame pacho. Na ye me ne na ye wo ho. Na ye wo ne no ne hwan. Onu pe. Na eba ne sen na papa na o te ne nchen no ne ba no daaye na ne nan fofo so no ba be daaye. Nte se DNA ni twantro ana. DNA ni twantro. Rita. Me pacho ni de minim. DNA ni twantro ana. Be ma ben me pesa o ka no kra kire me. Because na no ebi si wa ha. Na nya ne papa ne be ma no ba later no wo ka no kra e me ekohwehwe akra ne papa e de ma na. Se waje ne ba wo hwe ne ba kama ka no kra kire me. Be ma ben ya. Me pacho be ma bi enu hobi. Sister. Kanukro ne biasi. Kanukro ne biasi e wo ha sei. Kaka wutiri mu sesi ya sei. Eye hwan na ne da yansa na Cletus ba. Eye hwan no wan. Friends here da say. Ubetimi akọ oi wadwuma ne so. Wo so ne wan. Maame ne ba ne nam fufo ne pe. Ana no wo mo da. Ana ji so de wo mo nyina ba ne ye wo mo die no. Ante. Jisa wo de wo mo nyina ba. Ne ye wo mo nyina die ne. Ne hu akoda no. Na ja na mo ntwe akra no wo fa na wo ne te no emra studio ha. Wo ba ye no chinchin atwan wo ba wamu na sei kumo ba DNA results abade a wo si mi studio onu nko anko ada wo ba ye na obuafu ntin ka ye ena nka DNA no ekokọ ye se eye Cletus ba looking at you no minimade anka abaye ba no ni nchenyi fact say wonam ho no ma so se makwa akodi mi wo yire mpaso na de wo ba ekọ akoda ho wanya wo yire mpaso wo ba ebiem Da. Enso tipia onu kasa obeyebiem. David wa ha wani David wuti na ayeye. E na afa yiye ka behunu. Ya me na edi. Tireta. Be ma ben ya. Me pacho be ma bi enu hobi. Wan ka no kra sika bia Cletus dia ma akra no me manaje. Me how ka no kra. Ka no kra yeteu. Me pacho be ma bi enu hobi. Anso na me maame ne mane ne me dawi anso na me kwa ko hu. Woni ne mane dawi e di say ansa na ne Cletus koda. Oh me pacho e che ye kula. Be sen. Me pacho ne di men kai. Kai wutrim. Kai wutrim se me no aye bi pen. Oh Cletus, come back to me. Kai wutrim. Kai. Adana ya mugu mani mu asesa. Dentia. Eye mo ho na eye mo de anase ye sika ana eye den youthful exuberance anase den ene DNA be ye fa me ma no momra wate ne enye DNA mamo brotherhood momra ne enye mamo wate Cletus dia na beka dia me kan se de first me de kan de echo Inshira FM na yakoduru hono no na that day na wo ba ye no na ta ma so ya ntimi anko studio
Emma papa no kura esore ko baby se okoto pampers say after DNA approve say akra na nya wo ba na obeka oh omo tua me ka mame nka me sika me spend sika ben akra no wani no nkasa asam no kura mame nte akra no ye vulnerable wani no wona na say no de wona na ene wo de ewo mu no mo pa atere ma no ko fa atere bra Saudi Afrim Saudi Afrim say ene ya anya me de ene me yede na enya wo de that time na ne die na maniska sen na me maniska oye vulnerable what way sebe onwene ma ne ho na efe kwa ontimi nwene ma ne ho wakofa ne na da nyinsa nyame na ya adom ama wo san oba obekom kra no na da wo no obi ko die no that day na kro no so be die na wo ho san ase meje uni hweje fache why dia me meka kire wa no na wanye DNA e na ato aso ehwe obi ba nso kwa wie yen so Ecletus wo de cha umfa hwenche why me de dia meka kire wa no dia ka kire bia no betimi ato aso ai ora abokasen ko be 7,800 and something say 7,000 ko chocho ni na egu paper so me ba behwe eda sika bia o de koye no twro egu paper so me ba na ma behwe ne ya confirm say na wo fa no ho enti me ba ne ya confirm na wo so na wo ne die no so check na